abusua yɛhyia yɛde twi adesua ebrem medindi nana emisa eyima ha ye lem so yɛtwi ya no ye ɔma hene ne ye sɛ yɛbɛba ya ba be ma kakra aka ho na no akyi yakɔ adesua foforo so ende no yaba a yɛde besua ade na nane yɛhwɛ afahyɛ asetena hefo enetena ɔhene ne mfa so hefo enetena ɔhene benkum so hefo ena wɔtena ɔhene akyi ene no yɛre ma wɔna wɔtena ɔhene ɛyɛ ne benkum so medin no gusu nana amisa yi ma ha lem so yɛtwi yɛnkɔ ne yɛnkɔgye ɛyɛ bɛ ne yɛmfa de sua no emrem empanyini sɛ ento wo a da ento wo a da ɛno ne ba medin ma wo ɛnɛyi ahemfo no wɔtena ɔhene benkum so ɛwɔ egwabɔ ase na odi kan ɛyɛ benkum hene no to so abin ɛyɛ ɔhemea na yɛkɔ nsuma kwa hene na yɛkɔ jase hene na afi yɛkɔ ɛyɛ hwafo hene sa ahemfi ana sampanyinfo yi na tena wɔ hene benkum so ɛwɔ egwabɔ ase medin gusu ya nana amisa eyima ha len so twi yɛba biwa yɛbɛkyerɛ wɔn a wɔtena ɔhene nimfa makraw bye bye.